Ojibia TV. Ubegye wo ho.
You are so
Amen.
Amen.
anasa afahyɛ ayɛ ne siesia asutwe afahyɛ ayɛ nyinaa na ewia yi sɛ kɔkɔrɔ asutwe tuntum so nipa biara nwura mu ma ɔbrɛ ɛwɔ asase so na sɛ yɛbɛhu saa sɛ yɛyɛ yɛn ho asutwe tuntum so mma pɔpa na yɛyɛ yɛn ho asutwe tuntum so mma pɔpa deɛ ɛno ɛna yɛbɛma deɛ wɔaka yi yɛbɛhu ɛwɔ yɛn abrabɔ. As
last hour after what's it about? But what's that? The great the yeah, you will be a very short sense. Yeah. When I lay as you did to so me, Papa, now, I since I did not lay the bar, which he said, me a backbone. Was I here, he said, or no, or probably Yami, Swafia, Yami, and Asma. Now, see, that the other would be or so home. Or probably Yami was away, and I air you obey as you did to do so me, Papa. No problem, I wish for a chair was it. Now, there was so many a night a womb, 4 weeks in a month. And I won't say Asia, Maku, and Rhino, Busubian. Now, would now, would be or so no, I also have to get to do some me, Papa. And Naochi and I, who was Baku, and the celebration of son and nice on work or soon. Or probably I'm sure says, oh, say that who calls on the same now we have the year. Now we have to get to do some new papa. See, so we never must have been able to bring now. How we are able to necessarily pay saying now in our soon Musana or how we do now. I say, yes, I or as you get to do some. Or probably I'm sure for say. Osuna ba papa masi entiase osi ochire se osumi ebuta bango obedia se yehube na ye osumi papa na osumba papa sa bango esoi na ebe ehwebi eso abebo yehuba na ochire se bango edikan ye de odinisa etu yeso na mama yeso so probably uja esubono eno e bango edikan after the those who and they say, you will go soon, and also every time Bamba and Imai. Bamba is not carrying Yano, our problem Yano, and that's a good point if you a cover and a whole year, the Agani in a couple. For Yamiso was waiting, and I don't baby, and that's a funny baby now, 18, a mile 4 years, 4 years, so and change a over Bambo. So come on. Bansere na bi tu asia enu le e ba mo ba ko de aka no ni nyina e wo ho osi osuru no ma ya ko po o mu ni na eko anase nai sonsu e no guri ma za so yi e na ye ba mo a ye sabe ka so o hu ro so me na so ko la mo no ko mo bansere na bi tu asia enu le e ba mo ba ko pe so fi e wo ma mi fi na baba Quite a soil soup, the back of the Yakan, your best reference to the Abbasel. And the key, Bambo, every mile for the software is for the conform also. Then the other house and the years society years. Or says as a Bambo in city. Now, to get to do someone who will this now, yes, Sumba, Papa, and a Bambo is sorry now about Jim Mafia Woodama, which means who said, would you be able to be your Yasuye to so ni papa obi a etu ile meshi na so see say ye na we ye etu ile ka sa so gogo ya mi so say ye ru dia e ka say yasuye to so ni papa e say ye so ye na mo na ochi a say ko osu ye ko shia na ye si asem ye ko shia ni so na we ye be mi sa be cho na na so ye ko gogo ya mi so say so na see the way and the yes can say e wu ya say ni ba be compare the na say na be on to ba ko ni na bi so say asijira say ye can say ra ye can see o ye can say ba na say compare adiga chi yo na to me ana ba go e wo na
anɔpa no ɛbɛdu adekyee anɔpa no na saa tumi a n'abanbɔ no akɔ awieɛ ɛsɛ ɛsɛ abɔ mpaeɛ foforɔ na yɛsɛ nyɛ banbɔ foforɔ bi ɔkorokoro ne nyame so hɔ sɛ wei ɛnyɛ ni ho hwee nti ɔde ama yɛ sɛ yɛsɔre a yɛnka rabi yɛkɛse ɔyɛ kɛse aba yɛbi a yɛnka nyame soma fa yɛbi a yɛnka yɛrade ɔsi da biara anɔpa asɛm yɛnka kebɛhu sɛ yɛdeɛ ɛnam mu sɛ afi sɛ da biara na ɔkorokoro ne nyame soma fa sɔhwɛ a yɛnyɛ dɔm bebree na yɛsɔre a saa asɛm yɛ ɔde ama yɛnka ɔsi ɛno nti yɛntumi fa yɛsi yɛhu sɛ yɛ asomdwe tutu so mmapa kɔkɔrɔ yɛ nso ɔtɔ so sɛ yɛka na ɔba yɛka yɛtumi ka na ewura ka ho bi a ne sɛ yɛwie koraa na ɔsi ɛsan so wɔ hɔ sɛ na ɔtwe biara no yɛde hyɛ sɛ yɛbɛhyia ne nso no ɔsi na ɔtwe no ne nkyerɛ asɛ wɔ hɔ ɔsi ɔtwe yɛbɛhyia a banbɔ a ɛwɔ hɔ no na ɛbɛboa yɛ no nyame asoma ma ɔde brɛ yɛ na ɛba a ɛsɛ ɛtena yɛ nkyɛn kɔpi na ɔtwe biom na ɔtwe ne bɛso bɛ akɔ ne wie yɛ ɔsɛ te sɛ na ɛbɛni a ɔnam kwan ma ne license ewu wankɔyɛ a ɔnyɛ ahu sɛ polisi na n'ani pɛ na ne yɛba hyew te sɛ ɔmo bɛbisa no ɔsi saa na banbɔ yi ti sɛ na ɔtwe no kɔ ɛkɔhyia akɔso nyame a na wanya ahoɔden foforɔ aka ɔbanbɔ no ho na ɔtwe no duru na ɔsɛ kɔ a na wasɛ nya foforɔ kɔ ebi okwu kɔ na de ɛtɔsi nti ɛwutumi fɔ sɛ weti biribiara bɛtumi adu abere biara. ɔsibiri nam eti ɔbɛrɛ yɛ ɔyɛ ɛdɔdɔ fi ma ati yɛ wɔ esiri ɔyɛ ahosuo anan ebe esiri ne lati ɛwɛ yɛ dan kosoma yɛ na yɛ asa ɔyɛ nsa yɛ bɛhyɛ mu nta ɔbɛ yɛ ayɛ yɛ kosoma ane yɛ ba ɔmɔ koro baba asoma ne sɔn ebi na kosoma yɛ ɔbɛ nyinaa sɛbɛ papa ɔbɛ nti ɔyɛ ehyɛ ɛyɛ sipɛ yɛ wɔ dɛ kosoma ane yɛ bɛya kosoma ane yɛ bɛya. Sɛ kosoma ane yɛ ba wakɔnze wakɔbɔ musu ɛsɛ bɛ toro dɛmɛ bɛ nyinaa na asa yɛ abɛsɛ do wabɛrɛba na afi wakasɛ ko ɛna kɛsɛ no abɔsɛ akwan ɔbɔ eyike na ɔsɛ 6% ɔfɔ mi ti 5% na asase no eti nipa a ɔbɛyɛ eyike bi asimɔdɛ ɔbɛyɛ akɔ esi asase no na ebi a yɛ ɔbɔ ebi a yɛ nsu ebi a yɛ nsu nsa bɔ eyi ebi ebi a ɔsɛ bɔ ɔbɔ ayɛ no na ɔmo sɛ ɛbɔ asase asase ka no kɛ nipa tó bi sɛ ɔbɔ a wa bɔ ɔbɛ bɛ bro na ɛbɔrɔ sɛ asase no yɛ na ɛbɔ tó lɛ wura ɔmo bɛ bro paa asase ka no eti ɛyi ti ɔbɔ mɛ yi bɛ a wɔfɔ yɛ kɔn yɛ bɔ a ɔdɔ ɛsɛ mo de yɛ kɔn bɛ sɛ mɛyɛ mo dam dama mɛ bɛ yɛ asɛ wɔta ɔmo bɛ yɛ ɛyi ɛsɛ wa kɔn se ɛwɔ bɛ yɛ kɔn o sɛ yɛ sɛ ɛyɛ kɔn so a ɔdɛ wɔn na ɛwɔ dam bɛ yɛ. Obutam ɛnkɔ wɔ akɔ n'afɔ ahuba wɔn ɛsɛ bia yɛ nkɔ nfi ɔyɛ nkɔ akɔsa ɔsɛ yɛ nkɔ n'ɛsɛ ɔbɛn nkɔ n'omi ɛdɛ bi na ata yɛ nkɔ ayɛ obi ano asɔ bɛ ka ho. Amen. Exodus chapter 33, verse 25 to 26. Ɔsɛ na ahosuo ewura so ne yankopɔn
obehye wezibanye wo so as ago riba ọkọ ìgbẹ́lẹ̀ fún ọ̀nà ọ̀nà ìyẹn bá tẹ̀lé. Ìṣúná àwọn ẹgbẹ́ sí náà bọ̀ sẹ́wọ̀n àti pẹ̀lú ẹ̀mí. Yàwọ̀ yẹn bí yá náà wọ́n bọ̀ sẹ́wọ̀n pẹ̀ ẹ̀kọ́ náà tà á sùn ìyẹn yà ní tìsí ọ̀yẹ́ wọn ni. Ní yẹn ti tọ̀wọ̀ sẹ́wọ̀n sẹ́wọ̀n. Na ọ̀nà òfin tún máa sẹ́yìn fún mi. Ọba tó yẹ kó ṣe mú wọ́n tẹ́ lè bẹ́ẹ̀ mú àkókò rẹ̀ méjì dábàá rẹ̀ méjì Pẹ́ẹ́sì ní òun ọ̀bẹ yẹ fi asán àwọn ẹ̀kú. Ǹjẹ́ àwọn ẹ̀rọ ọ̀dà ní àsìkò òsì. Na mi bẹ́ẹ̀ yẹ ẹ̀rọ bẹ̀ fún mu. Àti mi yẹ ẹ̀rọ bẹ̀ fún mu. Ẹ̀kú àwọn ọ̀sẹ̀ yìí wá. Ẹ̀sìn yẹn náà ní kó sáà tó wà. Nasa ìsìn àwọn ẹ̀rọ ọ̀pá. Ó bẹ̀ bí ọ̀gá. Náà mi sá tó ní ẹ̀sẹ̀ yẹn ayé ìgbà. Ọ̀sẹ̀ ẹ̀sìn mu. Àti mi ká mu. Ẹja ọ̀rọ̀ ẹ̀mú wò ntá. Ọ̀sẹ̀ ẹ̀mú wò yí pé ọ̀ma ní ibi nyina wò wò. Ẹ̀fí sàkó wò yí. Ẹ̀dá wò wò yí. Adamua. Ẹ̀mú nà mbẹ́ wò wò dẹ̀. Sáà nípa yà wọ̀ nsá tó lọ sàkó. Ẹ̀mú kúta ní ẹ̀ṣẹ̀ wò sẹ́yìn sẹ́. Ọ̀nà wọ̀ wò nsá tó la. Yà ní wò tó. Ntí ntàmú ló má sọ̀rọ̀ yà. Ntàmú ọ̀rọ̀ wò mà wọ́n ti dè ntá. Ẹ̀ṣẹ̀ ní bẹ́ẹ̀ bẹ̀rẹ̀ sí kúrò mọ́ wà á lé wò. Na wọ́n yẹ fún ẹ wọ́n yẹ ẹgbẹ́ ọ̀sọ́ wọ́n yẹ ká àbàṣẹ́ lò wọ́n yẹ ká àbàṣẹ́ lò ní òbí rẹ̀ lọ́sọ̀ fún wọn sọ́kọ́ àti òkè wọ́n àwọn wọ́n àbùtà wọ́n àwọn fún wa. Ǹjẹ́ ìdí kan sọ̀rọ̀ ìdí kan àmì náà sọ. Ǹjẹ́ ìdí wọn kà á. Ọbí náà máa pẹ́ yẹ ní máa ń tẹ̀lé sí kò tẹ̀lé sí bẹ́ ẹ̀kọ́ tí wọ́n kà á sọ ní wọ́n á sọ wọ́n sí. Àdàbọ̀ òbí bàtà àṣẹ ìṣẹ̀lẹ̀ lọ́dún òbí náà náà wà ká. Wọ́n yí pé àwọn náà tó ti sùn bẹ́ẹ̀ jẹ́ ìbáṣán kò rí ìyá. Náà wọ́n á yẹ ìgbéra. Wọ́n sì bẹ̀rẹ̀ sí méjì. Lọ́wọ́ náà ló dábàá yìí. Wọ́n kẹ́ àgbà lóbi yìí. Kúrò ọ̀sọ́ba. Lọ́wọ́ tó wáyà wọn. Wọ́n sì ẹjọ́ méjì. Na ọ̀yẹ̀ kásá. Àfìwé kan mú. Na nígbà yìí wọ́n kọ́ àwọn ọ̀gá àti sọ̀rọ̀. Ilé ìgbà wọ́n yẹ kó ká kó àmì. Abraham bẹ́ẹ̀ sọ wá ọ̀nà òkú àti ìdí ọ̀nà ọ̀sùn tó tún ẹ̀dá àgbà ní ọ̀nà òkú àmà sí i ṣe yà wọ́n kọ́ ọ̀nà bẹ́ẹ̀ wọ́n yẹ wọ́n yìí. Àtẹ̀kùrà ní ọ̀pọ̀ yẹn kọ̀ tó bá sùn à wọ́n fọwọ́ bá hàn bẹ́ẹ̀ ní ọ̀pọ̀ òun dà.
Nti ama ya wala na mahye no ko butu afro ko ya wala ni na ko ampa ya ka se mo na bisa tu dia ba no afia ya ko ina ko e dia ma ko ampa ya ka asa no pa ma ya no so ma me ye mo tsma ko na na ma ye ta se dia ko na ko ampa ya ko e dia e ya tsma no ade ma ye ko sa ko ko bia no ba no se off ne se ko tu ye ye ko ni fa na ma ko e sa na ba ne ko ni fi do ba yo o so ya ko na se ye nya ko ba no se off so wa ni ye ti ke o se da je ka se show we ye ke se o se tisia ati na ka le se ba ma ti ska ka ni o le si ala ma yo ra ne yo na na wa ka me pa amen ala ko ko ba na se pa ni ma so ndu anu ma mo ka se na ka se se ma ti no pa ma ni na me se o se ni o a se se ti free na se ska e be ko dia no rabi na do na do ji e be se o ni na di mi ama wa wo so ni o so de suma do pa o mi na so ni mo do yo o je na do ba na mi ska ni po su o ya fo o se jeni ama ni no si ke bu me am ke ka ya ada ke ba mi na ko ko ka na e mi na ni pa se ni be da na ni da na mi ska ni ba di se wa no mi je si won na ni be mo se mo be mo ba sa ko na o o sa ta se ko ba ye mo se ni ko ba ko ba so ko na o se du pa o ka be na so o fi so no o so du pa no be na ba so no ye ba he bi si ko ko bi si ko ma si bi si ko yo so bi si ko sa o ka so o sa so ni da ba yo sa ka ko ya ti be se se mo fa ko ma so no Samia Bible said, "I can pray you for, I can pray you for, I can for." Because God will pray you for, for you to be able to. Can I say you say, "What about ya? For you, let's start." If I come, now we are the one. The Bible said, "I should wear a shirt on you." Madam, amen. Amen. It's an announcement of who was it that the woman has an American Sabayan. And see, I am man after I am man. One minute of snow, 8 hours of Kuman. Time of snow. Time of snow, I don't know what I don't know. Ya apa yang nanti? Oh ya siapa yang kita? Dah apa? Apa yang harus nunggu? Apa yang harus nunggu tunggu apa kayak? Anu apa nunggu? Apa nunggu ni rumah orang asal orang ni nunggu. Ini begini. Maka satu nunggu. Bukan bukan orang asal. Asal. Itu cuma yang lepas setelah ada. Obi ẹsẹ na ba si o tun wa eyi ẹnna yi si mo wọle yi ọbẹ gana mo mbẹ ko wọle baba o yi bra o yi ma o yi bra o yi si ẹbẹ si o yi baba o yi nfa nfa masa ma o la ayi de bra o si o ka wa. Percent no ewo ha. Saa 30% no ha. Ana eya go kaye eya den a afibo de no ko ka ko ye bi. Gogo ni na we so for so se. Se odi tutu asasi duma ye ni ha odi abiaye eya ye fa so. Se keni eya na bro na ebro no afifi edu ba bi be. Se bro no be wa ma o ti e bu ebro bebre a. Ono a ebro ne e sha se edu ba bi
daakye atomukubɛnya ahema mu akɔtoa anigye no so wɔ hɔ nanso yɛte asase so a yɛnya no sɛ yɛnya ahema no mu ɛnkɔ n'akyi no na n'ankasa na ɔkaeɛ sɛ wobɛsom a mɛyɛ wo sei mede wei bɛma wo mɛyɛ wo sei ɔkɔkɔ no nyame so wɔfa wɔ kenkanfo kenkan sɛm no ɛmae ɛwɔ sa ɛna ɔkyerɛ sɛ ɛwɔ Exodus ɛna ɔkyerɛ sɛ Nyankopɔn sɛ yɛbɛsom na ɔbɛyi bɔre afiri anaasɛ ɔbɛhyira yɛn aduane so wei na ɔkɔkɔ no nyame so wɔfa kyerɛ wo sɛ nyɛnti a nyame so ɔbɛhyira yɛn aduane no so sɛ deɛ yɛni kɔ yɛyɛm no ɛno ɛna bɔnsam ɛfa ho kwan ɛde sɛ yɛn ɔde yareɛ agum ɛkɔ yɛn mu ɛsɛ yɛn ntam aduane ne nsuo a nyame so ɔbɛhyira so no ɔsɛmmerɛ a sonsom mu asɛm no bɔnsam bi bɔre anaasɛ ɔde ɔhaw ahyɛ aduane ne nsuo no mu no na nyame ahyira so ama saa nneɛma nyinaa afiri mu ansa na akɔyɛyɛ mu ɔse wei na nyame kaa wɔ Exodus kɔ yɛ a yɛka yɛn mu sɛ obɛyi yareɛ afiri yɛn mu kɔkɔ nyame so aba sɛ saa na Nyankopɔn n'ankasa ɛka sɛ ɔmo a wobɛba abɛsom no ɛwɔ ne som mu a wobɛsom no yie no ɔse deɛ yɛfrɛ no yareɛ no ɔbɛyi afiri yɛn mu kɔkɔ nyame so aba sɛ wei nyinaa yɛ bɔhyɛ a Nyankopɔn n'ankasa ka sɛ ɔmo a ɔba abɛsom no ɔbɛyɛ ama yɛn na mu kɔkɔ nyame so aba sɛ yɛsom nyame ne yɛsom no yie a ɛna nneɛma nyinaa yɛbɛhu no ɛwɔ yɛ abrabɔ na abere nyinaa no yɛde ɛwɔ abɛrɛ asomdwe tuntum so mu nanso ɔsom ne wo nneɛma papa a ɛwɔ mu no yɛnsa yɛka kɔkɔrɔ nyame so wɔ sɛ yɛn nnipa ɛne ɛma Nyankopɔn n'asɛm no ɛdane ɛyɛ ntorɔsɛm ɛma yɛ sɛ deɛ suban nti na deɛ yɛate no ɛnyɛ hɔ ama yɛn na yɛbom yɛ adwene sɛ Nyame asɛm no abɛyɛ atorɔsɛm ama yɛn kɔkɔrɔ nyame so wɔ sɛ eti ɛda fɔm kɔkɔɔ ɛma no firi sɛ asase so mpo sɛ yɛpɛ obi a ɔnhwɛ nneɛma ɛkɔ akyiri a deɛ ɔgyina mmonsɛn so na deɛ ɔgyina fam no wɔn abɛhu ɛkɔ akyiri paa nti ɔmo a ɔmo atu kwan kɔ amɔnɔne ne deɛ ɔmo anigyeɛ no ɛwɔ akyire ɔmo anigyeɛ no ɛwɔ soro kyɛn ɔmo a ɔmo ɛkɔ hɔ da nti ɔmo a ɔmo wɔ amɔnɔne no ɔmo de ɔmo nsɛm atu n'anim a na ɛbɛda hɔ a ntɛntɛm a ɔmo na ɔmo anya ano yie na yɛ yɛwɔ Ghana ɔkɔkɔ nyame so wɔ sɛ yɛ haw na da bi a yɛso no ɛyɛ haw ketekete nanso da bi ada ɛno ho a na yɛso yɛnya ano yie firi sɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛadi so yɛanyɛ ne saa kɔkɔ nyame so wɔ sɛ yɛhwɛ aborɔkyire kratasɛm sɛnea ɛhu sɛm ɛte nanso obi bɛfrɛ no wɔ aborɔkyire kratasɛm ɔbɛyɛ sɛ wei so ɛma ɔde nsɛm atu yɛn sɛ ɛnna bɛyɛ ɛna papa bi ɔsɛ anɔpa yɛ na papa baako a ɔma afahyɛ yi da ɛbɛbia afahyɛ ase na ɔbaayɛ no fiti bere a ɔbɛku ha ɛbɛpem anɔpa yi ɛna ɔbɛka kyerɛ no sɛ na ne nua bɛrima akɔka ne bi a yɛse yɛakyi no ato fiase ɔman yɛ akɔkye nnuro asɔfo mmesifoɔ hɔ sunsun wɔfa deɛ ɔbɛkyi nso ɔmo nua bɛrima yi ɔmo ɛyi ne ɛma wɔn na ɔmo ɔba ha no ɔka sɛ ɔbaa bɛyi hɔ yi deɛ sɛ ɔbɔ ade a wɔsoma ɔkorɔkorɔ ne nyame somafo a ɔma ne sɛ gyeni ananama wɔadeɛ ɛda bi aba nso ɔbɛdu yɛ no ɛno a nyɛ ama ɔmo frɛ no sɛ ɔmo ate ne nua ne nka na ɔse ne bi aman ne sɛ ɔmbɛtua sika na ɛyi no ɔkorɔkorɔ ne nyame somafo sɛ wei ɛyɛ gidi a wonya wɔ somre mu a nneɛma papa a ɛwɔ mu no nsa bɛka na bere no nnipa bebree na ɛka sɛ mebe ba wɔ somre mu na kyɛ mfie eson mfie enum mfie nsia ni a mewɔ somre mu kɔkɔrɔ nyame so ɔfa sɛ woka mfie bebree bɛyi dɛn ɛna ɛwɔ hɔ ma wo dɛn na wonya afiri mu na yɛwɔ somre mu dadada nanso nneɛma papa a ɛwɔ somre mu no yɛ nsa nka obi ɛba nnea na ne nsa aka deɛ ɛsɛ ne nsa nka ɛfiri ɔsomre mu ɔkɔkɔrɔ nyame so ɔfa sɛ wei ɛna ɔkyerɛ sɛ yɛnyɛ asomdwe dodo so ni
aburukireti ɔkɔkɔ ni yɛn nso afa ɛban yɛ papa ɔbɛyi kan adasidi asɛm yi kyerɛ ne ma ne de kyerɛ ne ma ma ɔmo akasa ɛka ne num asɛm kyerɛ no korɛ ɔde ne ho rɔ aso ne no na ayɛ biribiɛ nanso ɔyere no sɛ ɔbɛba afahyɛ no bi na ɔbɔ ade nyankopɔ ɔno ɔne deɛ ɔyɛ ma ne nan ti wɔbie kɔ ama no abɛbie ha ɔbɛdu ha na sɛ ne nyinaa sɛ ne nua bɛrima a wɔkɔka ne yi a sɛ ɔmayɛ a ɔmante ne ka no ɔbɛfiri ha kɔ no ɛsɛ nyankopɔn n'akasa ebie kɔ a ɔbɔ ade nyankopɔn n'akasa ɔbie kɔ na ɔmo ɛnti ne ka ɛno ne sɛ ɛnura ɔnam ɛdɔm ne mu a yɛafra ne sɛ ne nua no ɔba te ne ka na sei ɛna waka ɔsɛ ɛno no mpo no wakɔbɔ kɔdeɛ ɛwɔ afɔrebɔkyia no ne ɛka ne nsɛm egu ne sika so na ɔde to mu ɛno ho anɔwasɛm ne ho sɛ gyiremi ɛna wɔanya no ɔkɔkɔ ne yɛn nso afɔ sɛ saa na ɛte sɛ yɛyɛ yɛn ho asomdwe dodo so ne pɔpa deɛ a deɛ wɔ mu no yɛ nsa bɛka yɛyɛ yɛn ho sɛ da biara da yɛbɛdwi de ɔsom ne ho ɔsom ne ka kɔ ɔsɛ wɔyɛ wɔ tiri da bi a ɛno na ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ asomdwe dodo so ne papa ɛsan sɛ wɔagye atom sɛ nyankopɔn ɛyɛ baako wɔasan gye atom sɛ ɔkorɔkorɔ ne nyame somafo a nyame ɛna asoma no na afei da ne deɛ nyinaa no wonam a wodwe ɔsom ne ka kɔ ho ɔsom no ne ponto ɛna wodwe ho ɔkorɔkorɔ ne nyame somafo sɛ wei ɛbɛboa ma wɔayɛ asomdwe dodo so ne papa deɛ waka no wo nsa bɛka ɔse ahyiadeɛ nso ɛwɔ hɔ sɛ bosoma nan biara no yɛbɛba abɛhyia na yɛbɛyɛ afahyɛ ɔsɛ ɛno nso ɛho akekyia wɔ hɔ ɛho max ɛwɔ hɔ a wobɛnya na da biara woyi ne ho sɛ wobɛba afahyɛ no na deɛ ɛsɛ wonya wɔ mu na ɛkɔ anim musuo ne ɔsan a ɛsɛ wonam kurom a ɛnto wo no na ɛpipa afiri hɔ bosoma nan no sɛ bɛdwo ma ne ɛsɛ hyɛ mu ama wo ɔkorɔkorɔ ne yɛme soma hɔ sɛ wei ɛna bɛboa wo ma da biara wo sɛ wonam anaa wonam hɔ a wasi bi wasi da nanso ebi yɛ mu pii wɔ hɔ a yɛsɔre a ehyɛdeɛ no do a na yɛde nsa bi atoto ho kɔkɔɔ nyame so hɔ so obi bɛka kyerɛ sɛ ɛyɛ bi a esi wɔ fie nti otumi ba afahyɛ no ɛyɛ bi a bɛyɛ otumi ba afahyɛ no ɔsi yɛ deɛ aba no nneɛma papa a ɛwɔ ɔsom yi mu nneɛma papa a nyankopɔn asane abrɛ yɛ no yɛni eti ne yɛde ɛyie na atoto ho obi a wɔwɔ a wɔanya ne dɛ bi a wɔrekɔ no ɔkorɔkorɔ nyame so hɔ sɛ wodi ɛno ɛɛtwitwa deɛ ɛsɛ ka wo nsa aka na asase so wo deɛ no ɛɛtoto wɔn nti a wo mma ɔkorɔkorɔ nyame so hɔ sɛ yɛyere yɛn ho na sɛ yɛyɛ nneɛma yi nyinaa ne yɛyɛ yie a ɛno na ɛbɛboa yɛn ma yɛhu deɛ aboa ne nyankopɔn ɔwɔ ma yɛn ɔsɛ asase so yi yɛwɔ anigye a yɛbɛyɛ ne ha 30% na ɛno akyerɛ no yɛwu a yɛatoa anigye afi bɔɔ no ɛwɔ soro a yɛfrɛ no ɔsoro aheman ɔkorɔkorɔ nyame so hɔ sɛ ɛsɛ ne yɛnsa bɛka wei mu isi yɛyɛ asomdwe dodo so ne papa asomdwe ka ho amen ɛde na maka wɔn asɛm dɛ disema eyi ne ho sɛ ɛdɛ ɔtɔ wo si hɔ na ɔyɛ nkwasi a yɛwɔ yɛn nsa no mɛmpɛ yɛwɔ bra ati mu no aka no yɛasɛ nta asomdwe ɛsɛ yɛ nkwasi osuma ako na wɔ ha dɔɔni na ako bɛ nipa a dɔm a wɔn nyinaa wɔn a wɔn sa ako wɔ ha ama wɔn wɔ akora ma ɔkɔɛ kɔhwɛ ɔtena wɔn asa no ɔbɛ n'ebi na yɛ sɛsɛ o yɛ wɔ mɛmɛ bi a ɔyɛ yɛ ase na ebi ɔtɔ ne so hɔ ɔbɛnti dɛ ɔbɛn wɔn yɛ yɛ ama aka dɛ ɔ yɛ ba ase ne mu. Yako shingani, yako tena ile ilipo kwanza. Asal beribu, kita orang ni nak handle. Asal saya handle. Bela
If you
ɛwɔ hɔ nyinaa ɔkɔkɔ ne ɛbi so ɔbɔ sɛ no bɛboa ɛyɛdɔm ne bebree saa nso na efiri nkranmɔnte so ɛdi anim ɛkyerɛ kumase hɔ no nkura a ɛwɔ mfimfini hɔ nyinaa na ɛsɛ ɔkɔkyi hɔ nyinaa na yɛfa nsɛmpa no ɔfa nsɛmpa no kɔbɔ wɔn ɔsɛ ɛno no ɛyɛ ɔno ɔkɔkɔ ne ɛbi so ɔfɔ anakasa n'asɛ nanso sɛ dɔm ne nyinaa bɛboa no wɔ faako ne yɛbɛdi dwumadi a ɛbɛboa ma afoforɔ nso bɛnya ɔsom ne ti ase no ɔmo yɛ ɔmo abɛwura mu no ɛno ɛyɛ esoma no yɛ asɛm yɛn yɛ si ebi ehu yɛn yɛ si efa saa dwumadi ne ne to yɛ hɔ so ne nyinaa no ɛkɔboa no a ɛyɛ sikasɛm korɔ ya ɛkɔkɔ ne yɛ so hɔ sɛ yɛyere yɛ ho na yɛkɔ yɛ ho wɔde sɛ yɛbɛboa ma yɛpɛgya yɛhyɛ yɛbɛtumi esi wɔ hɔ yɛkɔpie hɔ do yɛase a ɔmode ɔmo ɛbɛwura ɔso na wei na ɛbɛboa ma dodo a ɔbɔ a ne yɛkɔpɔ nso ɔhwehwɛ ansa na ɔde ɔso no esi hɔ no ne nsa ɛka ma ɔso no etumi esi hɔ ɛwɔ 2025 December no kɔkɔ ne yɛn nso ama ɔno sɛ wei dwumadie ɛbɛba so a sɛ yɛn esoma no yɛ wura mu na yɛboa ansa na wei ɛbɛtumi ayɛ yie. Date here, 5th October. 5th October. What do we see? 5th October. Time far. I can't do that. What do we see? Yes, but you are also right. You are saying, "But you are one of soon." I want to know another book. We are entering the last one. Then they are not alone. That's the law. We buy a land lady. Now they are there only of Narasa or Tonko. And you really must go there. And she must say, I want her. For me, they can always be. There is a good movie. Oh, my God. That is the thing now. Na efuko mu ara bi ha ne pese ko wa anti na eda otena so wa na pese wo ko ha awo bra ba na ne no ha emi le le nto bia ba emi wa ko ba ya so so wo bia ba e se ka ye ko be ba ko na mu le ma wo ko wo se den se ko mu ara ba ha na ha rally now is here 5th October. 5th October until we doing one sooner the prayer to me appreciate more. So as soon as he say also the see hono aho isisi na yasha. Prayer ya faso eliko promo dano anase ya ko ni fie hona. Yes sisi honi ina okoko ni amsoma ba say no e bambo soko. Saa bambo no osi etise enyinam. So wo ni usika ko shemu a na ye design enyinam no akekere wo. Osi bonsam soro saa de no eti ewo hu eboa akonya bambo a esibi. Afa ye si program bia ho ma na yakubo ni fie ho no program ni amsoma ba say ko bo afore hye ho a de wo no e ya brabo yeye e na say ye be saw yare e no e na wo ho eti ye de no sra wo program ni amsoma ba say afore wo je si na si ye nyina no ebiani de kudu sika kutuma na ko bo afore hye ma de eye ma wo eti ye hye no so na ye bi saa ye ma ye le china e be bo atia kasa program ni amsoma ba say ma ko di e ma ye de do bi de ras. C'est vous
Yeneni das